Medin kai Roman form meti dunsia. E finch chemba ko kosi dunsia. Na ya ma me so ato aso fi dunsia. Roman form ma ti dunsia chemba ko kosi dunsia. Making kai. Na mebo yenua ba foibe a oye asafo a ewo kenkria no mo somfo din me de no me hye monsa se monhwa no awurade mu se de ese ahotefo no na munyina nachi adwuma biara mo ho behia no mu efri se ono nso aye enipa pi eneme ara meboafo monchia Priska ne Aquila me yonko adwumayefo Kristo Yesu mu a opɛ sɛ anka wade won ara won kwa ɛto hɔ mai de si mekra anamu na enya menko na meda wonase na emom asafo a ɛwɔ amama nyina mu nso monchia asafo a ɛwɔ won fie no enso monchia medofo Epianito a oye Kristo mu abakan a ofri Asia no monchia Maria a oha ne ho pi emaamo no monchia Andronico ene Junia mabusuafo ene meyonko empokyerefo a owodin asafo no mu na odi manim Kristo mu no monchia mawurade mu dofo Ampria monchia yen Kristo mu yonko dwumayefo Ubano ne medofo Staki monchia Apele a wohu no onokwafo Kristo mu no monchia wona ofri Aristoburo fiefo emu no monchia mibusuani Herodion monchia wona ofri Nakiso fiefo numu a wowo awurade mu no monchia Trifina ne Trafosa a wobo awurade emu emoden no monchia odofo Persi a obo awurade din emoden pi ho monchia Rufo a wayi no awurade mu ne na a woye menso mena monchia Asinkrito Fregon Heme Patroba Hema ane anuanom a woka won ho no monchia Filologo ane Uria Nerio nini nuaba ne Olimpa ne ahotefo a wone won ho nyina momfa emfia no kronkron enchiachia mo ho Kristo asafu nyina echia mo amen. Amen. Pacho yetwa akenkano so ewo Roman form etwa so efree nchiche mudonson no ne watchro wo honi ose nanso anuanom mitu mofo se monkare won a wode mpaipai mu ba na otusun sidua de sei nchirechira masua no na montwe mo ho free won na won a wote saa no nsum Awurade Kristo na emomo osum won ara yefunu na wode techremade ene adokodoko sam dada won a wonim bone no akoma na modie mo aso omre no atsre adru nipa nyina sum enti mane gemo ho nanso mepese mo ye papa ehu nyansafo onya kron wo bone ho na asomdwe nyankopon no bepeche Satan monan ase ntam yen Awurade Yesu Kristo adom enkamo menyonko adwumayefo Timoteo ene mabusuafo Lekio ne Yason ne Sosi Prato nchiamo me Tetio a metworo ngomeyi mechiamo Awurade mu gawa oyemi ne asafo no nyina fiewura chiamo Erasto a oye krom ho sikakrafo ne onua kwato chiamo
Yɛn Awurade Yesu Kristo adom nka mo nyinaa. Amen. Die otumi sɛ ɔhyɛ moden sɛdeɛ masɛmpa ne Yesu Kristo ho asɛnka tie sɛnea huntasɛm a aka ne tete no waka na afei wayi no adie na ɔnam odiyifoɔ atwerɛ nsɛm yi so ayi no awi atwerɛ amanamanmufoɔ sɛdeɛ daa Nyankopɔn hyɛ no tie ama oseti a ɔde kɔ gyidie mu Onyankopɔn a ɔyɛ onyansafoɔ koro no animonyam ɛmfa Yesu Kristo ɛnka no daa. Amen. Nyame enhyira mo bebree mo ayade ene se asafo esi yeye ka chiro ni oto nchen se ene esi uye enye mpempi ni enya ne saa esan se mekada se so wo ho na so ho bi besra wo a adom a nyame de adom no no wo se utimi atwe bi enti na meka se esi uye esan se enne adom bi e chen so ba behwi agu so amen kase pa anope ya so twede ampo Nyankopɔn ani se asori nyina nationwide ye twerefo a ye general secretary na aso nyame ani se anope yi one ye mekasa esan ayeforo a ye ne nura ninti one na wura Mami Rose ebepie ye ntem Mami nyame nhira o ngosra no ha esan hunti na aso nyame ani se anope ye papa ene ye nkasa me pese ye di nsembo e hwetwedi ampo Nyankopɔn anuonyam ehia ye twerefo Apostle Alexander Kumi-Larbi. Praise the Lord. Hallelujah. And a prayer only as we do feel to Nyankopɔn nkyɛn enka ye nyinaa. The Dinchianso Efi, the chairman Apostle Eric Nyamecha, who is International Missions Director. Apostle Emmanuel Jesiado, any headquarters, every munina. And a party Bible I can kind of in Chianqua. Tinyame Israel. I say a fast alcohol so not a bomb of basopa. I wear my son and Yamina Munina so. Namaya a dine kama see. As I said, maybe who patana na isiana. Maybe who patana na isiana. And then Yamina Muswaya and the son. Yami Uishra Mubi. The sea of fast alcohol so die a smart for your national head. Many a penny or smartphone. Usu enema mass. Say, you buy a wajaha at the Amaya say no more mrabeche. Nyankopɔn asem. Amen. Enti munchia osofo Amon ene ne yere emame. Munchia oswafo Lumote ene ne yere emame. Munchia oswafo Akabedu ene ne busia emame. Na osimichia. Ana fa me mfa wona se akenkan samaya to yebo akenkan ni nyina no wanya mfoni no. Na nyame beboa me na metumi a kire mu kakra ti yanwi a bomoden se ba bia ye bo po no si no obetumi aso na mum no bia wo bo ni din no o ka bibi soso ento suma wo sumwe ye bo din a de ne de besoso yanken kan efisofo etimienu nchichemu edu emfa enka ho eno den kan wa brasim no mepese ye besore gina na so na yaka ade agu yetirim pashe so gina na so kakra Ephesians chapter 2 verse 10 efisofo etimienu nchichemu du media ni akuapem foforo no minus the new akuapem Bible na ye na de a oye Pacho Kadimechi. Oboyen Kristo Yesu mu. Ma nyumapa. A Onyankopɔn asiesie. Ato hɔ sɛ yɛ nanti mu no.
Na yenade a oye. Oboy en Kristo Yesu mu. Man mapa a. Onyankopon asiesie ato ho se. Ye nanti mu no. Amen. Acho betumi atnase. Arapai asama nyame ade ato me koma so a me pese me no eche no. Matunities and building the church with good works. Say a day in Yumapa. Ebesi Unyankopon asori. Christo somafo. What dear Juma shall won't say. Shana ya no ye da. Christo somafo. What dear Juma shall won't say. Shana ya no ye da. Wa brepa mune breponi nam. Shana wampe wa homje. Christo somafu. What dear Juma shall say? Shana ya no ye. Yes, I say. Christo so. What dear Juma shall say? Shana ya ye. Ya no ye da. Christo so mafo. Christo so mafo. What dear Juma shall say? Shana ya ye da. Wa brepamu ne breponi nam. Shana wa homje. Christus mafu. What dear Juma shall say? Shana wa no ye. Building the church with good works. Wa in fear numa ya tramu affair I can fear nanga executive council e wo say osma for ya meche di anim no. Ya to abayi na nyame di bibi duru nti no responding o ma ho emuai no. Now, see, the foundation is laid. The barriers have been set. Now we have the numbers. We must stop thinking church and start thinking possessing the nations. So, what to do? My son of Fapam, you were dumb. You were dumb bagana there, you were dumb pa. It's in Yamia, you know, you start to say, you start to say, I'm sorry, no more, you better say, a son or better than our main. No, na fear din kaya woman no Yamede Maya. You have said, Yamin, I'm sorry, no so, and never for mine, dear. Yakasafa, I will build my church. Yakasafa, I'll build my church in where I will sume and chrome. The abomodi achire mu ameye nyina ate asese asori a Yesu se obesi no ohwa Bible ma okan once I'll build my church and pray biem one chair method one chair program oni Peter no mudi nkomo na drop ne no ano no nanso na nyame e wose ne obeye no to 2019 years say a oka asam no asori sia na osi Nemo kwanga nyame befa so esi no enya asori dan enye nipa bia wabo ano keke nemo eye won a waji Yesu Kristo edi na wode won fom so ache won na wabu won bem na wama ho kan na initiate on through water baptism no ma beka Yesu ni nipa bia ho won asori no
And see a car sorry, na a yaw as an individual. Which now was so na me jina was so into your bomua near Baba ya sorry. Tia yenga na ya brefo obon sam edi enya na wa frɛ yen. Otia mu se hu wa ya adwuma bre no aso amone so nyina mommra me nkyɛn na mema ma home. Na saafo ni jai won bone na otu mirika bae na odi ni moja ato na odi atare foforo ahyew. Saafo no ene ya asɔre. Ti sana no pe Yesu se obesi na asɔre na ye wo ena osi. The sense oyi ye mfiri baabi na odi ya ba baabi nti ohwe se abrabɔ ne besesa. Abrabɔ ne sesamu no ena be ma asɔre ni si atumi asi so. Na no ene akenkan Bible bebre wohwe Bible mu nyina na ne anope ye kan na esi so gyina se asɔre ni si no wode abrabɔ ana esi. The catcher in the so asɔre ni si no na catcher. We build a church with good works. Ya di nyuma pa ene suban papa ana esi asɔre no. Ya ba sa ya ba be hurihuri o deliver na wadane ye ne ebe nyina na efidan mu pia wan ane ye no wonte wo no so hu ye sane ebebo ye bra na eno na ebe me hunu sa asɔre ne ye ba bia na ase ya mabi anope me bom pa se rade bebo aye na ye tumi di nyuma pa agyanom di bo bra no ye di atu aso nti anope Jesus building the church of God with good works se ye di nyuma pa esi asɔre no. And Paul, and whom I can Romans chapter 16, the last chapter of that book. Now be Ephesians chapter 2 now. Asas no se namon so anka mu ye wufo emfum so ene ne bonem. Na kan no mo nante se ne wiase abrabote se ne a wim tumi no panyinte honhom a nansan ye adwuma wa so de mamu wo mu na no kekan na so na munni nyame bi na munni mobrohunu bi na monka ho okekan ya no bedu verse 10 ono se na ye na dia oye oboye Kristo Yesu mu manwuma pa a onyankopon asiesi ato wo se ye nanto emu. So hwe Roman fo homa na ye di nkan ye Romans chapter 16 na ho ne ye besua ade ne bebre na wohwe pa yentumi hu ne a ote asɔre no papa enye Paul enote nemum okan Acts chapter 2 na ya said down kunkun hwie gui no na Bible say na nipa ne bebre aba na ebi fi Rome enso abanti ebi susu say won ete nsem ni bi na adi bi ekoi nemum na asɔre na tumi atim ama o mabobra papa ti okenkan Bible I do Acts chapter 19 verse 21 Romans chapter 1 verse 10 to 12, Paul kasane ne ho pre ne se asafo papa bi a otinsem pa fa won ho no obetumi akwa wo enti Roman fo mani nyina no ntumi nkɔ ho na asomafo ntumi nkɔ ntina opese ɔkyerɛ won asɔre ankasa sene a ete baabi anipa fi ye ka enkwagye a sene ankwagye ne te nya nyame ababa bɛyɛ amayen tumi a wayi ye de afi ase ene tumi a honkonkon nam no so agye na wahye yenden na ma yetumi tena ema no tɔtrɔtro ni nyina wie na owie no ena fe asafo a ɛwɔ kroni mu no ɔhyɛ ase sɛ ɔbobo wondin maako tɔbɔ modern sɛ ɔbɔ nipa 29 so Romans chapter 16 na ɛbɔ nipa 29 sa nipa 29 ɛbɔ wondin no baako ɛyɛ Phoebe na ɔno de letter no ɛkɔ nemu wa so enu mra nkasa o address won na otumi bon wondin no obo nipa 28 din Toronto McKeown assembly nimba ni edi nimu e wodam wa maka ba bi se aso ne do be ma maybe don't misunderstand me e say oji udin because Bible mu obobodin taso ne jiudin ne moji ni din papa konya din ne do baje ba ko nipa over 7 billion we are so bia ni mu nko ti jiudin
Judin was so you say yes, once we were here some. Also baby. To abobo makuma nipa makuma ko 28 din ya na wosom Rome. Na obo won din na o kire enwuma pa safo ne eye. Na nije sam say nipa 29 na ema 10 ewo. Na nia eye nika ewo sa ema no say emu 7 no na Paul at wo ministry. Agyemang kasa sa ema ne ye bi ne Phoebe, Priscilla, Mary Junior, Trafina and Trifosa were twins. Enti ema mienu a were ntafo nti atapani ne atakakra na Persis. Na safo no ye nkrofo a na wagye din ewa so no. Emema bi te se Aquila, Andronicus and Urbanus. Wo bo won din no. Wo hwa na won yire no adwuma ase ekata won so nti watabo oba ni din ansa na wabɔ be ma ni din. Edi adanse se na ema na ewo Rome asori nim no wagye won din. Na wagye won din papa. Se yɛbɔ ɔbaa ne din ansa ne yɛbɔ ne kunu din ana ɛkyɛ sɛ wasɔ ne mu no ɔbaa no watumi agye din papa a wɔde ne yɛ biribi ɛwɔ asɔre no ma ɛyɛ yie. Yɛbɛbobɔ din wiase yɛbɛbobɔ din dabi oguama ne bɛtena na ahengua mu no nso wɔbɛbobɔ din. Na no na na me yiro sɛ ka sɛ Sauti anye ye na Paul eko first. Na Peter ba second. Ni ebo Kumi-Larbi a. Obo say marking scheme no wosoro. Enwuma na edi nipa echi. Na dani ye bebodi. Ne ebodi an na nipa ni nwuma edi na echi na okọ. Ne abo na edi na echi na okọ. Na no na ya ye teachers pay no some mark exams papers now us bright bi atwa. I said to mass questions, when you're 98%. The fact is when you're 98%, naturally you don't follow the marking scheme. Abraham tell now when you're 98, you need another standard. Because he's amongst them. Kalana ochire wa de no ba when you're 98, it's not need the standard. Now person we can say Juma ya bi a bi pen. Won hun saw na wa kenkan. Dabi say Yesu cha, ye mababa be kenkan ye ho asem. One antro wa hakra ebetro wo nipa adwene. The din no oboba den no beka ede achi. Owie sa no nso sambobo ekuo ensia apart from the names. The church in Priscilla and Aquila's home. Tiefia so no mafe ohwasa na ya chichiri fie no ba bia yete obo won din bo abaso. And then the household of Aristobulus. Ono suni fie and Narcissus the household onu snifie and amrantie bi a won no waye mranti kuofo wo from waye different wo from fie ahuru mu ba so ni nti waba be ye namfo nti some 5 Greek guys sana me chiro wodi and namfo a wo wa so nu ma na from background but omatumi aye namfo wo tumi boa wo ho boa so nti won so obo wodi adamfo ane no wa so nu no kwan ben so na mo fa so de bo asor muhia ewo ni fie adwene ben na mo dwene e fa asor no me bom pa ese ka edin papa wo bobo ebi beba oso amen na se ehu se nipa mienu bi ba yan ka se ono akwano no omo no ye be hu se some Joshua guys are omo afro mountain akobom pa na ngosra aba won so to opie wa asor den obi akoma to ye se kwakuni ya wa pia ye de oja beba asor de Emrantie benum bi o ana no pe Awurade nye obi sa amen yamfa nwuma pa ensi Awurade asori nti obubo din na no na neme sa bi sa se asofo bebre abefa ha apostle sebo nsu aba osomi anuma ba apostle akabedu numa ba apostle sabesin district pastor sabesin presiding elder sabesin ti yehwe Romans chapter 16 na se sofo no etna se or tro McKeown assembly and he decides to mention names tie asofo mudin ka yetrim either positive or negative tro na yam tro such letters dia wa how pa be kai do obo how pa be kai
A normal. This church, not Paul on call her and Sonowati. Now one on one tonight. Okay, catch Rubis, Alex Anta. Coverage on phone. I mean, some Alex will see you good. Hello. It is a sophobia one befaha. It's not said no betrot letter. No babu body from here. No bo beard or the baby social one casa then no beka found. Senya dia nene your dombre. Take this rare opportunity to change things around before it's too late. Se nipa kra boy endini a wo be kire ene dabi. Dabi aben bi bebom papa na urade be fa ne ma. Na ye nwuma na de ye mbekọ. Ye nwuma. Se when New Testament numa, unso ta kan ye bom se aso no bia ya busua. Aso na nipadua. Enkrofo a wapa won e oman. But okeka sane amekan ebesi individuals. Yentumi nka ye nyina mom wo mrekwa ye nya nkora. Enti se we nyina yi a aso ni nyina yi. Se wo gyina yi aso na gyina yi. Enti na sasa ne ayeye bia ya dwene ho se na Bible aka ne se eka ese a na aka nantu. Aniwa ntumi nka nkyere nipadua ne se onka ho bi na ombo ne bra se ne ete. So obomoden ati kokoniwa kakra. Kapemfu se kokoniwa. Minim se na asante fo beka no. Na o nan ko bobo kakra. Na we say yes. We say yes. Obomoden na bia yare bia ba bebo ne bia sabi uyam ya ubiribi na waka hospital. Yan kan cha say yafunu to na fa utini kofie. Na yafunu kakra nti onan nya hwe ni abanda wu nyina na edo ato. Ensanya hwe yesi eba ma drip. Yafunu na ne na se nsade ne hokọ. Na de pan ne wo no. Enti show abra bosu yi. Amen. Sansa ni awo ye na e ka asore. Say ya ebeka asore. Say nyanso ebeka asore. Enti moa ben na wo boa, what is your ministry in this church? Pebibiye. Abrabo a wo bo wo wiase den na wo ya ebo nipa na ebo asore no pebibi hwe, pebibiye. Sani awo sum nyamefa, sani amidi apostle fa, sani amidi sofo fa. Sa no bia ya na asore 50 years ebe saying. The glory we are basking ourselves in now is as a result of some good works our forebears did. Near Janomo ye. Ye sorry ni. A sorry we yende. Yende in Chirima never by her yende. Near ye jinasui, a Janomo de. Apostle Akabedun Medjumana ye dimu glory. 10 years from now, 20 years from now, when our sons and daughters are leaders of the church, and no nebechere ye juma. Na no mbisa sasa me ya apostle isemi 10 years ni aso no bekọ anim ana ebebe akire sane ame ye ne saa no bi ye na aso no benyi ana ebedwom aya sembisa na no pe rade mo aye amen. My Romans chapter 12 Romans 4 man there wana nempese na Romans chapter 12 verse 5 to 8. Roman for na etidumienu. Enchichemu enum ebesin wotwe. Romans 12 5 to 8. Ekwapen Bible ne sen. Sara nso na yen ayeye bebre nu ye nipadua koro Kristo mu. Na yen nyina ayeye yen ho akwa emiako. Na ye wo odum achede a esonsone. Nia Oduma sanya oduma odi adumu yente no se yankom sha ma emfata gidin susui se yosomo a ma ontena osum num so kyerɛkyerɛfo a ma ontena kyerɛkyerɛ num so futufo a ma ontena nafutu num sade mu kyɛfo a ma onyi ne yemunye se ohwɛfo a ma ɔmmɔ ho modin se mobrohunufo a ma omfa enimtew enye. So here we look at service, teaching, encouraging people, giving leadership
and showing mercy. Na shasa Bible na sana Bible na obi ani ho nyame efre ne ba ya oye sabi useless. Ose na ye wo odum achede asoso ne sane a odum ode adum ye no te. Enti se wo obi ba wiase a nyame ma ne talent. Obi a ba wiase nyame ma ne talent. Esan said nipa hwe asede but nyame and the boy no that stock no eno nsen wi obonsam na ase no nti talent na nyame de ma obi no unique. No two persons are the same. Obi ani obi anse nti talent na nyame de ama o ese otumi de bobra na etumi ba mfa so me nipa ene nyame ene oman ene asore na mum so obi bomodian be ye kristoni a na ode odom adom no enti obi to nwom obi ba to nwom ma sabi oye wiase ni nti no nwom achi no obi kofia anya obetumi agya na yire so na owone ena obi so beto nwom atse na nyame onkronkron ba David so na to nwom ama omone a aba source na etumi etukwa no nipa mienu to nwom wonyina wone na me bom pa said ni odom anyame de adom no ngosra mra so amen that de awuye bia na entumi mfa so emre nipa na entumi mfa onyi enso emre nyame asafo. So Romans 12:6 and since we have gifts that differ according to the grace given to us, let each exercise them accordingly. Na chese wontumi nyame de na mentumi nyawo de. Enti wa nyawo de a sinto beba. Na me nso ma nyame de a sinto beba. It will roll anything. Sorry. The church is not an organization. It's an organism. Enye ku aya hyehye. Nemum eye biribi ankwa wom. Ne sansa nkwa wom ni ntino esese yenyi ne yenyan yen ho. Si antumi anyan yen ho yi a ye beto ape. Na de no say interdependent. Medan and also dan. Nti bomodin sa obeboa me na manyi. Na me nso matumi aboa wo na watumi anyini. Nti odom anyame de adom na enya for your personal gain. Enya sa ubenya mfaso bi, enya sa ubenya edin bi, enya sa ubenya anuonyam bi, na mo sa asori ne betumi anyini. Si ahwewe yi a, enu ti na ma nei no, santi assignment bebre measure on the power gifts. Ayare sad macha de akwankyere edi saneman. Na mom ne okoni nkotodwa anim di ma ne de. O hyedan mu nti yehu. Na ne edin na woboboe no. Saafo ni din na ba. Nti ase etumi ma ho kwan na odom anyame e de adom ye ne etumi ye adwuma. 1 Corinthians chapter 12 and verse 7. 1 Corinthians chapter 12 and verse 7. I say 1 Corinthians 12:7. Na one ma honhom no yi ne ho adi won mu biara mu na ayeyie. One ma honhom no yi ne ho adi won mu biara mu na ayeyie. Na wonam honhom no so ema bla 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 bla. Na cha say honhom no etumi da ne ho adi mo biara mu ma eyeyie. Na mum ejina nipa na honhom no wono so no. So bema kwan na etumi ada ne ho adi anase o ma kwan no ejira ne so na se bribi wo ho a nipa ne betumi de aboa bo betumi aye aboro sa obe ye na aye senti an obe ye ni sei na eno ne ye bom pa se nyame beboa enti frawa free ni ametumi establish ya ne se bibi wo mu special nyame hia so de besi asore se wan hwe no amfa anya adwuma na amfa so amma so a bible se mamu nyi onyankopon dom no kwa sama baye asore pani ne nko ano na minti wo hia na asomafo bai
na ye joint no ode ansa gu me so no kwa ya asem. I can't take that service for granted. See a friend elder ya asem. See a friend apostle ya asem. Aso nyina akohia na ato abade magina ho na me ho apopo na omusi magina say ya asem. Manye ni ya asudi. See I am a smart for ya asem. See I me meko pani ya asem. It is so free be our friend. See anya hu adwuma. Da bi asem beto ye. Because anamoni ni Yesu fa mu di si asoro no enye easy. And then at James chapter 2 verse 26 I catch and say, the body without the spirit is dead, so faith without works is dead. Jidia enyuma enka ho. Ejidiwi. Esanse jidie no enam Yesu so na eba na de odom bent so obi kasem magi Yesu edi meka ton so nkronkro o me so. Na at the end of the day nipa nya so fa so a problem. I'm not talking about healing. No. I don't know the apostle, but meka general graces or the amaya ye de sonsom ye ho. Sani Paul Elestill Romans chapter 16. Ye hwe Christosum a good works are persons exterior action or deeds. Nyuma pani nipa bia ne dadi ama nipa hu na ka nipa. Tell bia na ya over spiritualizing your man say Christosum ya akomam. No. The fact that you walk sanctimoniously and you are careful not to step on an ant doesn't mean you are pious. Nante boko krum meradia. Or the collection betum crash. Jesus. The same person or the collection by betum Jesus. My empon. It's good works are exterior actions or deeds. Near me dead dinner kenipa qualities are a fit grace in the muba. Me share Jesus now on ba me so no sen na me de abo me bra e wa so nu me no e na ye kan wasem. Eno so no wadi si asore. Eno so din e na Paul ebobo wa ha ya kenken. Ba Jew mu no any Hebrew for no say ya ka say good works are a moral deed performed within a religious duty. Se me da brabo pebia di wo minya mesum mu eno ni good works. Yam fam placing contest na obi a gambler na onya sika ekosi orphanage a yebeka so a good works wrong. Obi koton ro na odinya sika na odikosi hospital yebeka say good deeds wrong. Hebrew for say good works is moral deed performed within a religious duty. Enti abrabo a me bo wo minya mesum e wo suban papa mu no eno any good works. Now, Leviticus 19:18 says, you shall love your neighbor as yourself. Eti ade a mi ye sechina what the yemia ebe medana. Asembi arameka adibi aramea. Anka sesame bisa sebe yes. Now John the Baptist kasa wa Matthew chapter 3 verse 8. On the says samam badia monso adwensakra aba. Produce fruits in keeping with repentance. Sawa badia ede so against catch you as waba so against sakraba. Say Emra Trump said me win me. Only why. Christosum do bia no bia no bia yo bia. Cause say enye Yesu a. Eti Agyemang ba ye nim Hebrew ni ye nim Jew ni ye nim sikani
yeni chiriponi ni yeni kuyapim ni yeni eveni edin baako eda ya so ye Kristo ni wasesa o surname enti yasesa odin dia ma yehunu se odin na sesa na Yesu aba Daniel ohene ne sesa wondin Daniel Shadrach Meshach and Abednego osesa wondin it was to give them different identity. And when your identity changes, it affects your destiny and determine where you will go. See, as a son with Nia, as a son of Shebre. The sense are not Daniel, no one person from Shebre, best senti. While Mama de Wabo, say a dean, 1 million sunshine. By ye hate a positive. A dean, what they are 2 years son, as a senior sunshine. Near to make us say, Tama ya lebin called this soften, no, a bad. Eti minimum ya labi odi sofo na minimum ya labi ana okobo sonso e different na mo ya wa ha no bi yo bi bibi na this come mani fie se won fa nkire na o mai en fa ngina no o mai yen ko hwehwe ma no o mai nhia subo fofo. Oh yes, Kristo sum nye joke asama esi wo soro a abofo ntiase time you to say, ya won fufru bi ya ye beto. Sura bo fumpo, rin to mentiase, yenkuni di hu, nyum na ye beto. Enije she. Adi abofo pe wenya. Na wadi abecha me. Na mi di hu agra. Bible say, si emusa nkweje kesi ya. Asambi baba. Enti na anu Yesu kasa no se momma makane anhran ewo nipa eniso na wonhu mu nyuma pa na wahyen waja wosoro no anuonyam Matthew 5:16 ti ma wo kane anhran enti kane anhran ne se miye Kristoni enti me kasa miye Kristoni a me kona enyuma pa ne daadi no na nipa ehu se nye Kristo anka me ye bad ye nyame ayebi Mami pana, brother, son you know this be mad than brother, and on the sisters nantin and say abebu sumi si ayante shi eradua yebi, eradia yebi, and I'm maybe some share Jesus someone can chance some danase, Jesus you are correct, and no na chese nipa no. Ya dini isi asori. Na mo anya sa oka ho a. Maybe ka say no so bitumi show anim ka say, "Ei! Unsu ye Kristoni." Me say aka bi kira kodware diditi. Asama ato no, te asama ato no me didi agro de nemum ni ato no. E asam ka say Yesu ababewu na waje won kwa na wode ni din ato so no bitumi show aka say, "Won so we sofo. Won so ye elder." What ye ke Christopher Jesus na mempam so ya ka bia kira wa ohia boneka some 30 days fasting enye easy see ahwe wani ma aka so abra bonti ono so ka ho no bi kwa efa ka se wontimi nko bi da ai kopa ne che onomra na ye free so nti obi aja so am say den kopa ne che go and beg that person and bring that soul back before it's too late. Want to build a church of God with good works. Hallelujah. The 1 Peter chapter 2 verse 12 also try and say, "Yeah man, you ma pa nedi." Na no na Ephesians 2 ni try say, "Yeah no wo boy ye ma enyuma pa e wo Kristo Yesu mu a na enyuma pa bi anyame ahyehyede ama say ye mra na ye mra menantim." Nyame boy na Adam say picture no eno nam Yesu so recreate ye nti ye no 2 Corinthians 5:17 o se obi wo Kristo Yesu mu a na waye abode foforo niema de da nyina twam hwe niema nyina aye foforo. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. There was a first creation which was distorted. Adam spoiled it. He allowed Satan to change the whole picture. But thank God for Jesus. Amen. 2019 years ago, this man had to come again
Eti ade obonsam asɛe no. Yesu asen aba say waberi generate wasen aberi create here. So the Christian is not a refurbished human being. You are not a rehabilitated something, and you are not a repainted. You are a recreated. Obo and a say into one painting. Otutu ni nyina egu ho. And osan ye ni nyina afoforo. Eti na sa oka say me wunnim me a na wo problem. Now when you paint you. A day when you some way in afoforo. Ade aya hey, no some break akra. No ko kufra sectek. Na ya kwani ase emfa black shoe mra. Ana here ni mini black shoe. Esa me ko sectek 1978. In papa so ni binti mema na yentumi nkoba ku wie 79. Sa na makoto wie ye no. Na brother, thank you. Was a sign in your many mammy. I never tell you school and moon say a black shoe and a brown. And I'm a quad dino. I'm a poor modian shoe shine, man, shoe shine, I can buy the and a fire. The son some Mary painting tea. Kuvra sector Saturday be our conspection. No, you cleaning now fine. I'm senior by Echo. Kumi-Larbi tuntuma na me sweat cha. I didn't hear penti. Ete si anso he no. Ehun apone. Si penti wa. We si anso he ehun be pone. Na mo si aya ofofra. You be recreated. Oh, eti kwan bia ya se ensosha ba na ehun Kristo ni. Eti me papa ani si anso he no hu so anya correct. We see a special bonnet into a pass ye. Now, needing that was so ye. One day won't be you. Maya would wouldn't that miss ye. Many me won't be you. Maya would Etiano wo boyen wo Kristo Yesu mu ma enyumapa honi hiame eti fra no ne se wo beba abrabopa na no se na nyame asiesie di ato wa man dada enti no we were justified oso a hu won sie no yi won to na wa yi won to no emra semu no fra na wa fra no obu won bem obu won bem no nso wa hye anuonyam eti ye be hye Jesus ayekwa no wa hye anuonyam se yenkwa nante anuonyam nim na no na be mo wa se obi abomode a graduate medical school no a doctor ni ama no white so nhyɛ no be kwa kwagina kwa no ahu ka efisire mu ba enwugum no se no de be kwa adwuma obegu ne ho anim ase esan so hye fitanti ohwe ba bi otena hwe ba bi odi na agro wo de atade bi ahye enya ba bia na ugina yeye dabi tini aso niam bi ya sofo ho kire on say you must live above reproach tezeka sofo asamba anu asa otesa so ntesa ne ye ho yirae adan na sofo kwati because asa wotesa I mean no wonka ho it can be obetumi aya na aso ntumi ye David. Which are more order. Sasa wono. You were created in Christ for good works. It's nyame ye sasa sane ye man ne yemra me. Na no na ye wie measure in for niema kakra bi ampesa me boboso. Na we need etumi ba ho. Ye hwe din ahoro a obobo Romans chapter 16 na. Niema kakra me list ni ahwe. We need problem solvers. We need problem solvers. Ye young crofua and some ba will be to me aboa maya sanim. Acts chapter 6 verse 1 to 6. Yabobo branti ebidin Stephen, Philip, Procono, Nicano, Timon, Tamion, and Nicholas. 7 men. Your friend Sam rented then one may wabeche aduane. Na aduane a wabeche no openkrofo a wo gidi nkronkron ahya wo ma no odimpa. Na aduane chanso ye hia dimpa you
because there was a problem. Confusion esi. Eti enyan krofo ewo suban papa. Obema situation aggravity. Eti tem be a problems beba no in difficult times. Enyan krofo obetumi aginem na wetumi asolve. Sa odom nyame fa no obi wa ha. And sasa sorry a yewo mi problem ba ye ntumi solve. Na Kristo ni nua Kristo ni akogina court. Oh no. Maybe. Na meko review nti aso na ba sam ntumi ntu aso. Oh no. Esi etumi epa ho. Si ehia problem solvers. And ehia encourages nipa wo tumi hye nipa nkuran. Acts chapter 9 verse 10 to 19. Yehu Ananias a ono no wakosia so na o hye ni nkuran na oba be introduce no ede na ba kire agidifo ana ewo ho no. Hebrews chapter 3 verse 13. As we say, encourage one another daily, as long as it is called today, so that none of you may be hardened by sin's deceitfulness. Monsisa muhumu nkuran da biara wo friend say enne se be ya bone anyiji obi enko imusuo mu. Tie, wiase ene problems wom obi aware a che eye problem. Obi anya ye eye problem. Obi atron so hwe wantwa eye problem. Obi enkrata ya reject eye problem. Just say nipa sene wiase na senti nipa nam problem eti so obi be yo Kristo ni anya ha ye the problem ni bi kana ho. Eti saware ni nya abusua ni nya edume munye tinabra boy nyina ehina memfamfa onyamie etasa asondu because fawadesua bra yes etona mi wiaso kasa ehina memfamfa necessary asol ni invite ne say se wunya ba bi fawadesua bra ye betunya asua de ama na mo wiase nya abusua nya no ba so na onyo bi hye ni nkuran amoa ne de a esura yi na asase yi na asori nsu yi ne de a ene na eya asem yanti ase se Yesu aka kire se hu be hia wi ase de nanso ono nyame no ka ye ho hallelujah into aso num ye hia encourage us ne ye nipa wo ye aboafo Sena Paul edi adanse fa fibi ho na obo na ba so se waboa mi bebire wan list na mu se tambia Paul ho be kire no na owo ma ni nipa bia wo so ni mu can talk about Dorcas no so ye adoye bebire ede boa nipa bebire na be can Luke chapter 14 verse 12 to 15 na memre ni into Luke chapter 14 verse 12 to 15 Bible say say there me you mamenkenkan mom fan cham na menkan why quotation ba kwa quotations mienu a em de pie we na Matthew chapter 25 enteno no mamenkan we kofi akan Matthew chapter 25 eno no ye principle no say ne nyame de dom ho no sa de ye ho sa de bu ani paw e atemu nyan ni mponche no den no de separate ho ne awoye bu ani pa ana ne o manye na Hannah Luke chapter 14 verse 12 to 15 ekase na ose ni a ohia no no nso se wotopon awia ana anwumra enfra wo namfo ana wo nuanom ana wabusuafo ana piafie afipanfo adefo na won so amehia ubi na wanya no so akatua na mo wotopon a frahiafo mubuafo empache anifraifo to the kwa ba besi Matthew 25 a principle ni se nyame ye wadoya tine wonsem enhye naso se nyame ehirawa tine wonsem embe bia bo so obi ho akire no na uwo emwo a betumi dia bo anipa no bo modern 51 se ye sa so num tira me ye de ti sa so no tumi wo se enya so no collection bo wansam na McKeown individuals are what's your individuals so because I started by saying that the church is you. It is you, it's not the building and then the gathering. And then we need generous givers. Nipa wo tumi fi won yam sie hia bibia enyame adwuma
ɔde ne ho nyinaa ɛma ɔde ne japadeɛ nyinaa ɛma ɔde n'ahoɔden nyinaa ɛma obi te sɛ Cornelius. Acts chapter 10 verse 2. ɔno no maa ma na yɛ de ɛyɛ nkaedum ɛwɔ Nyame anim. Now it was said also about the centurion say sa papa ɔfata ɔyɛ nipa papa san sɛ wɔasi hyia dan ɛde ama ne man enti ɔman na epushi Nyame sɛ ɔnhyira ɔnkɔ papa na adɛ adenti ne nsɛnkyerɛ ne trene ɛne ne papayɛ ɛda adi ma nipa nyinaa hu. Galatians chapter 2 verse 9. We need pillars in the church. Galatians 2:9 ɛkasafa James, Cephas, and John. The Bible said they were pillars of the church. Esa so me tumi nya binum se edan se bo apostle Agyemang wo hwe Canada sorry be gina oye pillar. Edan se bo for odin so asori wo ho nti e be gina. Pillar ya de a esua load. Siawa edan se pillars ni mu aka ye roof na ntumi nyina. Connected the foundation to the other members. Tie nyankrofo obechina Yesu Kristo so na wasua enuanom adesoa e de akonya me anim. Si anya pillars in the church aso ni begu. Na we say o ma ho kwan. Na nyame eye o pillar. Na otumi sua adesoa e waso anim. And then we need teachers of the word. One a wotumi e kyerɛkyerɛ nyame asɛm. Emre ni nto hwe obi te sɛ Apollos. Otumi kyerɛ nyame asɛm ma ɛtɔ asom. Hwe obi nso te sɛ on friend Niga, Manuel, Saul ne Barnabas. Wɔn so ɛte saa. Since 2 Timothy 2:15 they say, study to show thyself approved unto God, a workman who need not be ashamed, rightly dividing the word of truth. Adolfo ye best Nyankopɔn mo bro hu sra wo sɛ nyame aboa no ni makenkan kakra nko ade a so nyame asɛm. Na tumi bu abinom. Then Yababa Priscilla and Aquila, Paul said they risked their life for the church. I see to me could do baby, who won't cast on once and bonnet die. Now, but to me, defend your son. Okay, Acts chapter 18, and also be who are Priscilla and Aquila. What do one call a sea ho at the man a son? Nami we crown. Yami raise prayer warriors and Fama a son. Does it say? And say na chairman kasa na bi amhade ntisa na okana ode isune true. Ye son okti prayer warriors. Tambiano na nkrofo a wahia se wo bom pae edi ma asore. Se oti se group bi ahia pa na wo bete omo. Na wo ko park so wo be undermine leadership. Cause ya na emrante ahia 24 hours to Toma did your mammy. I can't just say I did me. Yes, your Bobby. Or say Epaphras, who was also wrestling in prayer for the church. Into another the answer of Kunyamin Ewon Paibom. So Bedi Eddie Amason. 1 Timothy chapter 2, 1-3 says, I urge then, first of all, that petitions, prayers, intercessions, and thanksgiving be made for all people. So you Christian is so round umpem and all with them so bonfire and you 5 minutes. Kaka u figure na idea. One some baby bonfire. Ebusia mu nsam, school mu nsam, oman mu nsam. E so to me dima se. O to me kani nyina na for the basori nim. I say pray for kings and all those in authority. Sebe ayen ye benya asomdwe. No pena obi kan maybe mo hanom say ya ba say owo ba. Menchira no so yo ba. Ana be ma yen so ninam wiem ho. So na say wiki wanya social media and some ninam wanya de baba ho. Itini nyina hia say yen. Yetumi battle those things in the spiritual realm. Na yetumi ya ansa na nyame anu nyam ebededi adofo ye Awurade Yesu Kristo anope wa bobodin na wochiechia na wodwo nyuma eka sa sori mu asasi so asofo bobodin a den no bebka ka ho asanche na Yesu ni ho adi wanu na totrobento no bo
pa yɛbɛkɔ na yɛde nnwuma na ewura mu mebɔ mpae sɛ nka nnwuma pa bɛdi yɛakyi na nipa bɛhu yɛ abrabɔ pa na yɛnti wahyɛ Awurade di anuonyam fie akɔ sɛ obi a wagye Yesu adi a wobɔ ɔbrɛ yɛna wo nti wɔbɛhyɛ Awurade anuonyam na nipa bɛfa wo so na dodoɔ no ɛbɛtumi abɛ Nyame nkyɛn mɛnyɛ wɔn a sɛna Roman 16 ni wie no wɔde sakasakayɛ ɛba wɔn din no wɔyɛ funu nti wɔdan Nyame asɛm ani no na mmom yɛ wɔn a wɔbɔ wɔn din a wɔde nnwuma pa describe wɔn no Nyame ɔnhyira yɛ. Sorry.